Mame enna wase se wagebre na episode yi wo hwe adwoadafo omokra omusu enne pa awo masetena ene omabrabom ye pekrada omho dwoba akopa ha eye adwoadafo eno nti mame nchia bra akwadwo ene oba pa adwoa a wagebre na wo hwe me emprempren so wo hwe adwoadafo a omo nso nhyade ne ye osrane ebi fere bosome bronisi moon omonso nhyade no ode toto o masetena no mabrabo mu a omho dwopa o hyene nso a amusu a meba beka ho asami obi bia a efe no kwadwo ana adwoa be hyene nso ahu nse mebo ne su ene ne ban so pa dwada ni bia no utumu se asetena ne abrabo mu no omonkuto ne timi enipa onen benante sabe samfu bia ombeda ne di ade a kyerom bia no Broni Beka said they always hold it. Omune timi efa etimi ji nsemfu bia. Abrabono so ne adwoa nantia. Wo de sa esanse. Wo ji yaudie de wura ne mu pii. So biye na dia den se obebie na no aka ana asekere aka che nipa koro. Sa na kwadwo nso etie. Eba doye pa so a adwada fotimi ya doye afiri omakoma mu. Eto konsori ahodo bebrebe ene sabe osom bi tise muslimifo esum ene esum aka omu bia omo nsempa adwadafo enya ngwanwa se kodwo ekọ abonte ne oba odi dwa bankum ne nifa ede bre ne yere eye bra kodwo a ewo no adwada enwa sem ena meken ebio nso asetani abrabo mu no esanse so woye ne bibia ontimi nkanti odi yaw pi ewo ne mu ti yade ye fa ne BP eta ye dwadafo pa omasetena ne omabrabo mu no omusu ene omne ye na omodan na di no omodan odo ede di che nipa nanso nipa tan ede yaw etua omoka na se akatua bone ene etua omoka so oye business dwada ni wasem ena making na so what the free pair ontimi nanka enti ya no ya hweyie se o didwa entamfa oniema emfiri nipa pi esanse Untimintai and Nika. Broni Beka say if you credit your things to people, it's hardly you receive the money. Dimpa say over jiska free obia what the nyama free and no esan say more than can more ding. Abrabo munsono or don netimanti mopemofra sempa. They love kids. Jada for esu and omobine and American. Na shanin sum. Ebio emame say a jada for omo color lucky color omo ta sha ebo white nti enya nwanwa se wo hu se ma sha tare fufuo na me de ejirem de ama kwadwo ene adwoa omo lucky color no dwoada bia no sha tare fufuo ana se Broni Beka se green color ana pink enso a eta boa opapa dwoada fo na color entan hye ewo color ewo kradam no red color red entan hye adwada ni bia mentan hye ewo okrada entan moa okra lucky color no kire se etwedom nipa enipa edi ba wasetena ene wabrabom de bia da titru uko store udidwa otenase a wadaroma ya ta hye atare fufu yewo adwada na entimi emwa ewo asetani abrabom oba wonya enware ye adwada ya ta hye atare fufu o lucky color no wanwe a wanya bema papa bi etimi afro na asetani abrabo mu no eniema etimi akọ kama ede amount na omasetire mu no omotemanti ya na otumu se enhyira nyamede mo no eye kese eye bafu omota nyini ebo abrewa ne nkokora eye dwadafo omusu ene omoban ana medan na di ade akire no na hyene ba bi enso ewa abrabo mu se wo dwada ni kwase a odema nkpatwe di ampon ede akatua bone ene betua eka esanse omoye hona ko utri so pa sa no me ni nyina ebegu utri so eti hye sa ne ma no enso no mo kra dua me de wo ebekọ ho enche kra omo kra dua me do ekọ ho eti dwadafo de kwasem ne se omo hodwo nti ya na omo ne ma bibia na ekọ kama boko enti ma me mfa nko adwadafo omo kra dua eho na me nkyere kwan ya obafa so anya mu nhyira wadom ewo ho omo kra dua no eye kwadu
ene body wasre ti dwada fo bebre ta pe body bebre ta di kwadu pa enya nwanwa eno ti me de ko ho a kwan abafa so enya wonhira no won saka wadaro ma drop comment no share video no na like e for mame midin e the elder ot Emmanuel me twa me ho aba me ba me de ko omo kra dua ho sisia tweme me ba sisia be dasi me catch you ahia obose me de obeba adwadafo omo ekra dua ho na ohwe sede body esi aha ne fefe ya efe keke dwada bia na wadaroma eya sa ensuo ebra eho me de mekuta me bottle water yi na wodi gu asiese ya se odoma nkoma twedi ampo nyankopon se woye kwadwo woye adwoa emra me de ensuo egu ase no se nyankopon se enyini from no maminya nodode enhira nkoso yedie emfiri ho obetumi kura mpo abontwere se de me ba bebu ntwere yi bontwere pa obetumi a momoden se obobu nkotodwe kakra bra ho ase kakra ema odoma nkoma twedi ampo na bode ni bi nanya se o ya aboso nyema da bi mesrew kan hira nsem se ade bia eyeyedie e wo abrabom enkan ko enhira adom enkoso bode yi enyini from no se nyankopon se me ye kwadwo me ye adwoa no ayurade emma bibia enko kama na bibia me ye bia no enye from ade be ye so wota ye ne sa de gidie ya emra ugu ase nsuo no ne nyame e de enhyira ne yedie ne kanko ema wo esere wa wadaro ma menya hantan menye dwe esanse ye kyerɛw niema ebetimi aboa wasetena ne wabrabom oye ne se ya na dwada bia no bibia beko from eti sede ensoi agu ase eba ma aduane eba so na nipa pi edi a mesrew wadaroma onso yedie nkanko ebeko so wabrabom niema bia hintae o se nimdia me man ne enti to da ya niema bebre no ehwere yen anu ti mesrew woye kwadwo woye adwoa ma kyerɛw wo kra dua wonso nhyɛde no ɛyɛ osrane bosome me kyerɛ moon ɛna that screen so no wonso nhyɛde ano no ɛyɛ osrane eti mesrew wadaroma sɛde wodwo nti wontimi nsesa enkoye krada foforo esu wusu no sɛde wote no saa pepepe ɛna odoma nkoma twedi ampon ɛde opie ɛwɔ asase so ɛwɔ adwada ɛyɛ wo krada nyame odoma nkoma twedi ampon onhyiraw video no share topete na odofo bi ensa enkabi midin at the elder ot Emmanuel from Omene Bour na me so pi drop a comment no shalom peace.